a law book. It is a what the Bible the pair. No who say emra ho asem na obeka no. Yen kasa keke law. And I made the council akato say law no so na yere kofate mu. Nti ye be very careful. Who resource na the ba na kire say nkwase ade na okoye wo school ho. Anya agoro abire wo papa abire. 1 we ye kwase 2 wo mobo. Afi kan 15 no. Oso sanya nsan emfiri osoro. Na emum eye fom ne okra ne ahohommone dia. So nti ni awoye ni nyina enko ba bia e nyansa a wodi Bible no ho. E ahohommone e je he ya enko ba bia because ye komere mu a ono aka se sankrofo na me ne ono. No way. GH na wani gusu a wo hwa mi na wasonso gusu a wotie mi na abusuafo wate anase wontie na de tell them pan ye de ebrem sanse enya sem ketwa Ghana ha ye wono asofo Addo so papa e wo mai mu na chese ye nyina nso ye nim se ye ka Christian nation dia eye o mai Ghana ha na sabi Kristo sum ebua pansam so adore ya wo bie ye bie na eno na enne ye nya ye papa na Addo akwasi e wo ye nchen enne wo ba be kire ye mu se ye wo Kristo sum ene ye wo ya asore enti na enso ye dede adamu nyina no obekire na afen so Avram ben Moshe so nsem wo kekan ye e de fa ye nyamesom ho no wo kire mu se Bible ne kra no fabricated story no ni nyina ne ye papa e be kire ni nyina mu ama yetimi ehunu na afen ne wutu anamon bi e wo nyamesom wo hunu se ne obesi atu niema esi afa ye ntwe ho sima pe ye ba ye de enkomo no e be sese so so emu akwa ba bie mu ere ba too much GH so na sadia me kan no ye papa aye krado e wa ha na sadia ne Bible ne pen ne book nyina ka ho no ene ye wie ne entu anko osoro himemu ane be ketsa mon ka me ho ne ma na kwa ba ne fa so eja ye mu akwa ba de ba too much GH so ye na ona dani na abrabo mu te sei awrade adom na wo so ye ya Yesu adom sadia nsam no tie ne Yesu adom na ebinum ho no mu a experience nso be ka ho bia na no so unyi ntum sa ntum papa say adom ni ahweye ni experience ni nyina ya we are say enye one way sa bibia aka daddy me hu Bible bi any book any pen e wo nsam a say nei no ye ba be choro ne ma pa be kenkan nsam say ye hwe eye Kristo sumu ene sabi authority mu ne ma na de doso na ye ba be bu awura mu wo be di nkan ama ye ni ani mu kakra na afa ni ahye da bu awura nsam no enu yi yo Avram ema ye hia mpa na ne ete ne se sisi ya o man na ye wo mu no obi a sore o sore osof obi a so e osofo obi a ye osofo Ghana population na nkasa ye disi ho na se ye hwehwe asofo dodo a e be shock you tomudoso papa enti question na ye bisa ne se what can should be your osofo ne na se ye kase will be your osofo na ene hwana ne hina so na ese ye bisa no Bible ya Bible ya so e fabricated ni e ma be bisa ni e be bisa wo ye dan ono a because half fabricated story na your cancer and one on so use obeka bibia kire wa gise no emu so into the you do ha ye bebisa nsam na se si ya no se ye kase o Kristo ni ene se bia sorry ko ni an area fa ni nyina se nipa ni ye Kristofo osofo bia ye Kristo ni an eno ne mistake a enkrofo ye no abra na edikan no ma me mo mi din kire etiefo okay me din de na Addo kwesi CTS na asene Christian Theological Studies. Christian Theological Studies ni organization a ye de esi ho say ye be kire Kristo so mankasa. Na oman ma no yate ye ho ase. Because baby akeka ko no say yamfa ya hu anyim na say yamwa afede niam ya hadwene. Aninti na na ye hia wo ha. Nti afi ye nkwa ye nkomo no so. Say ye ka se Kristo ni a osofo bia wati asori anase osofo en go na asori na doso ebinum a wo monti asori ne kwa na doso pa ka sofo no kwa na doso pa no enti se osofo bia ye Kristo ni an Abraham dasi se wa ho asem ya obebi say me ntumi mmua wo sa question e na wo so ntumi mmua e na nse se ye tena ase nso obi mfi baabi mebua ye
wɔbrɛ Bible no da hɔ Kristo na nkasa wɔ hɔ nti de nti na yɛmmisa Kristo ne sɛ anya bia hwan ne Kristo ni na ɔsɔfo no kra ɔka Kristo som ho ana nti yɛbɛkɔ Bible that's right nti sɛ ɔsɔfo yɛ Kristo ni a Kristo ne bɛka akyerɛ yɛn sɛ ɔnyɛ Kristo ni nso a Kristo ni nso bɛka akyerɛ yɛn na ne Kristo ne bɛka no menyi ni sɛ wobɛ challenge no oh da bi sɛ ne nyame ka asɛm a yɛntumi challenge no but sɛ asɛm na yɛba bɛ ready afiri twerɛ kunkun no sɛ Ghana fo bɛte aseɛ ne nyina ate aseɛ saa deɛ sɛ challenge bi yɛntumi wobɛte aseɛ o wonte aseɛ o ɔno ne mmara ne Bible no yɛnyia no wo believe sɛ wobɛwu ewu deɛ sɛ ɛda wo believe sɛ owu akyi atemu wɔ hɔ atemu wɔ nti de nti na ɔka bibia wonte ase me gidie no but ebi ana obi nso gidie nkyerɛ ne sɛ me ka wɔn a wo so wonte ase de nti na wonte a wogi owu di na wani ehu owu pɛ nso owu ni wogina hɔ yɛsie nipa ɛna yɛaka kyerɛ so owu akyi atemu wɔ hɔ sɛ wonyɛ ogidi ni a me ne onya asɛm bɛ sɛ wogi di sɛ saa di we sɛ na ɛte de a de nti na yɛ sɛ wo nanam baabi wɔ bere ano kware no ɛnada wo because ne nipa wo bɛgu no ɛne na wo bɛtwa nti yɛbɛkɔ Bible no mu nnɛ na wo bɛhu nsɛm na wo bɛte nsɛm nti ne yɛdi kan no yɛmbisa sɛ Bible wei ankasa no koraa yɛde ho ɛkyerɛ kronkron saa na ɔbɛka bɛtɛ yɛ buku bi yɛbɛhu saa buku no wɔ Joshua 1:8 Joshua 1:8 Joshua 1:8 metumi akenkan bipa kyɛw kan wɔ se ɛma mmara nwoma emfiri w'anum na dwene ho awia ne anadwo na wahwɛ ayɛ sɛdeɛ watwerɛ no wɔ mu nyinaa mu na ɛno ne wo kwan na wo kwan ayɛ wo dwodwo na ɛno ne besi wo yi Joshua 1:8 de abra so wate wose homa ne yɛde homa wose ɛyɛ mmara nwoma so nti Bible no ebi ne mu nim sɛ agoro bi na yɛdi wo ma Bible so pɛ wa ma law the Bible is a law book a law book wose ɛyɛ mmara homa ɛnda hɔ kwa wo ɛyɛ mmara homa na saa mmara no ɛno na wo kwa kɔ fesi ɛwɔ wu akyi atemu na yɛka no ɛno na ɛyɛ mmara ɛda saa de we nti bibia wo bɛyɛ no dwene saa atemu no ho sɛ mefi ha saa de ya meyɛ mekwa kɔ fesi wa ha na ebisi me dan abrabɔ no ɛnyɛ no ne ha wo ewie ni asɛm owu akyi atemu no ɛne nti na Nyankopɔn yi saa ade we bɛto hɔ sɛ yɛnhwɛ so na yɛbɛdu saa mmara na no a wahu yɛdi bi yɛnya homepa de ama yɛnkra agya sɛ yɛhu yɛyi deɛ mmara nsɛm no a Nyame ɛde ma ɛyɛ Moses a wogya ɛde hwe hɔ yi yɛnyina ni wu sɛ saa mmara nsɛm no ɛna nka ɛyɛ mmara ɛsɛ sɛ yɛdi so na nka Bible no deɛ na nka yɛnim sɛ ɛbaaba bɛguide yɛ wɔ nneɛma baako mmienu bi ho na nnɛ a wo sɛ Bible no so ɛyɛ mmara na kyerɛ sɛ deɛ paa na yɛbɛtumi ayɛ ɛwɔ ɛyɛ ɔman wei yɛka mmara nsɛm a yɛwɔ mmara nsɛm the 10 commandments no ɛno wɔ hɔ ɛno akyi no abenate a wote ha nyina mmara kora wɔ ho memeti ha mmara wɔ nwi na ɛwɔ hɔ no kora ne nti a Nyankopɔn de tiri no ma no there is law for that tiri ɔkyerɛ wo ne afayɛ sɛ wote aseɛ na ne sɛ mekɔkɔtwa gu ɛna mekyerɛ wo sɛ wo kɔtwa gu a wahwɛ mmara no na kyerɛ sɛ wonnim o ɛno na ɛde mistake ba mistake a yɛyɛ biribi nyinaa saa ne ma na ɛde ba because wonnim ade no na woyɛ so wɔanum kasa mmara wɔ ho because wonne wɔ ho ɔkra ne wɔ mu ho wahu woyɛ creator anaasɛ woyɛ creation woyɛ creator anaa woyɛ creation obi ne create o nti creator na nkasa wɔ hɔ nti ne ɔbɛka no wonni ano yi ebi wo anu yi anka bɛda na nka obewu wani mu ya atiwe anabi hu ne fɛfɛɛfɛ ɛbɛtɔ biribi no obi bɛkasa nya abrani wankasa kora bɛhu sɛ oh nti nka me abra pɛni na wo hwɛ body na wotumi sɛ na wo rebɛn baabi anka wo bɛn saa da bi but no bo na hyehyɛ ade na to wasa wonni say nti nyode ato no ɛsɛ wo yɛ very careful na wotutu anamon a wo hu kwan a wo bɛfa so wo betutu anamon wonante wi ase kɛkɛ sɛne ayɛ no ɛyɛ yɛn adwene no yɛni tuade no nso yɛdi ho agulu
na just se wonim ade no ehunim de se meka se mmransem a wokem se wonipa no onim se ade a wo e mmrada ho na eno no se wo ye ne niema saa bia keke no so wa so twen bi wo ho enti na CTS ya to sa organization ye fin CTS aye de chire ye Ghana for CTS is a team of international Bible researchers. Wow. Meti hai ebi wo America, ebi wo ha, ebi wo Halifax, Canada, ebi wo say tell me I sending message to do research. Inti aye CTS Ghana. Ye wo Ghanaians bi wo Canada, Halifax, ye wo CTS Canada. Ye wo Britain, CTS wo ho. Inti afe na ye ba. Ye yemfa research into from na ye feel. Mark my words. Inti nkoma na nne ye ba be di no. Me de mankasa me nipadua yi ba be si ho. Say onipa bia obema me just one single quotation from Genesis 1:1 to Revelation 22:21 in this book. Say osofu ye Kristo ni no. Me nipadua ye ne de for 1 year. O me fa me no. Emfa nko na sorry. Even asofo kwan I'm fully prepared. 100% fully prepared, Avram. Naija said ye wo kan ese ye na sa Bible ne de nsem bebre wom. Anything I say ye be hwe. Ensem wo mu kra na eye tina what you but one de wo hu. O say medical kan say bi a che say one de wo hu. Ansem na wo mu no one de wo hu. Inti medical man first quotation say Bible no emra. Inti nsem na wo mu no everything is by then law. By law. Inti yenko na laws yan so ukọ court dem ma say na ye be yen say na obi hu na e boko na papers na edi ahim because law no enye bibi ti say class 1 na be ka 1 + 1 2 no e ye boko because ye kwatemu nti e ya adwene na wadwene na wate ase so okay nti ye hu wo Joshua 1:8 ta Bible ne ye a law book nti say wo di Bible di pe na hu say emra ho asem na obeka no yen kasa keke o law na medical so aka to say sa law no so na ye rekofa atemu nti ye be very careful yen adisuam yen 92 yen kasem yen biara wo pe ahomepa dia ma okra dia efutuni nti ye fi Joshua 1:8 na yen ko Jeremiah 5 verses 4 Jeremiah 5 verses number 4. Yeah. Was say, Anna me say, ye no mo ye mobrofo, enkwasiafo ne won, efri se wonim Awurade kwan ne wonyankopon emra. so ati enti obi biara wo be fa sa Bible we se wo di ye adwuma emra ne kwan so what in your kan wo se emra no eno ne onu nyankopon ne kwan ye be fa so de akoba bi owo nti se wunnim na wo ma so de a wo ye mobo na wo ye kwasea ti wadwuma wo ye nyina be ye nkwasea adwuma wo kasa wo bibia be ye nkwasea de because the law no kan wasem eno na kire ono na chikwan be wunnim nso wa ma so se wo de ye adwuma wo ye kwasea wo ye mobo na chese wo kan sa no sofo a wafa Bible e de ye adwuma e wa bra wonnim ehun mere bia no sa sofo no na sa tani koma no na abre be mi sa wonti adwuma wo ye wunnim ho mra minim ho mra na so bia nso eja yesua bi ka ho eno na Bible no ka kire ono watwira to o kire wo se mra no eno na kire ono nyankopon na chikwan nti se wunnim dia na wo ye mobo na wo ye kwasea wa fa ade no be wunnim law na bata ho the end of the day no so law no na we kwako bisa nti e ho na wo be ye kwasea no za day no wo kwasea no mo bura wo ye nyina be end of that day because nya wo be bisa obi a wunnim wako school ya ma chop money tro nyina ka ho the end of the day no teacher ni kire wo no kra wa nsua nti exams no wo be ye kwasea ma o ma me no papa because nya wo be bisa obi a no wo results no what Matasiaja wo results na de ba ni kire se nkwasea de na wo ye wo school ho anyagoro results na wo de ba because nya teacher ni ka kire na e law ono na be set exams but o de ma ono wa mfa ni serious wa nsua nti exams na o de ba ni wa fu na wa kire so pepepe na o de akoma wa me na o ma me hu se na kire se wo no school na wo koi wa koi ya de papa bi wo ma me kura bre wo papa bre one wo ye kwasea two wo mobo
One mama na ya kwasi ya wankasa nso be mobo because the end of the day no woni ho a unya bibia mfa nkwa hwehwe bi ma bia. Na je se ja ye ya kwa asori meka na se ye nso asori kwafo a ye hu ni se ye agidifo e kwa asori ye nso ye nya Christopher ana wo de ye be kire ni nyina. Okay. E bia meka ni pains ape e be hawo. Enti ye ko baby foforo Proverbs 3 verses 1 and 2. Proverbs chapter 3 verse 1 and 2. Yeah. Etifia sem wosi nyankopon ho suo ni ne nyansem mu mfaso. Meba ema owure mfiri ne mmara na mo akoma eni me mmara nsem so. Verse 2 no wosi efri se onyinkire enkwan fie ni asomdwe na ede ebeka wo. So mmara na oka ho asem no wosi ma owure mfi. Den na de mmara ne ba wosi ayonyinche 1 enkwa 2 asomdwe 3. If we are mamma can be being chose, I never be saying answer now if you will say. Asomdwe onyinkire enkwa. Me na me catch them. Wo pe wiase asomdwe ehia okra na wo de tena wasomdwe mu saa. Onyinche ababa wotiwe na obeka say sense nyankopon panu ma wo. Omma wunyi na wankasa hu se wadi mfe ansa na obrada ho e ma de owuda ho ma obra ansa na ana what can they do? Owuda ho ma. Say no de tie bia akokọ bere ma nkwa na nipa bere mu wu. Sa ansa na ne etuso ebiesa ne se na wuwu achi onyankopon agi nkwa. Sa nya meni nyina o se den na de ba emmra no de ba. Akosia abra se wate afua ya obi a wutie me bia na wate. O se sa nya ma ne mmra na de ba. Nti wo fele mmra ne pe asomdwe onyinche nkwaje sa nya ma na bo. Eni nti na o kan se wunni mo mmra na wo ye kwase ya wo ye bobo wa hu ade amra ne de ba. Afi de ugu so tene ma se bankakra ka so wa kira wo se asomdwe onyinche eni nkwaje na ye hwehwe nti aye som nyankopon sa nyankopon de akɔhye mmra nim mmra no e nanum asɛm no eno na wudi so a wo abenya sa ade we nyina efiri mu yenko afi yembra New Testament yehu Bible no fareba afi ne ye ba asɛm na nkasa so New Testament Christ ena ema obi asɛm ni Kristo ni Kristo nti yenhwe John 14:6. John chapter 14 verse 6. Yeah. Jesus said no say mene kwan no kora ene nkwa obi meja ne change so na me so. So ati. Ewi asi problem ni. Ewi asi nyina ye problem ni. The problem ni sa verse. Me campus ewi asi asofo problem. Asofo wo problem. E di enti na ye problem de ma wo. Mo Jesus Christ be ewi asi no one statement obaye. O se ono ne kwan ene nkwa nkware obi nkwa eja ne nchen Jesus na no so. O di asema ba. But Jesus Christ by no obeto asofodi wo wi asi o. Obeto asofodi ahodo miru. Judafo asofodi. Ena amama mufo so asofodi the Gentiles. Ena wo nso bae na wo yosofo a wo fi so. Ena wo so wo de wo dia beka ho. Afi de wo bae a wo se wo nko ane kwan no kware ne kwan bi nkwai agya ne nchen. Ajesu na muso. Jesus Christ problem of facing we as any. According to Jesus Christ in chile bi obaye we as no. Say even ubon pipe na obesire bibia fi agya ne nchen Jesus onu ni din. Be say obeto yan wasase so. Say dey obeto ye no Paul amante obesine di council. And any problem no. The conflict between Jesus Christ and asofo na na nne make chile we. Me ameba ha nne no me kwasi besine ata. Abena beda na mabese won na due nkwa. Enye ye. Nti se bibi sa akra be ba me no ntem de enwo. Debi me nya na easy. Na ne beda na nipa ye som no ye betimi ne nya eye ntawantawa bi sa. Eno ni asem no. Eno nti na me ka kira wo se asofo no wonye Christians. Osofo ye Kristo ni ana so onye Kristo ni ye bebi sa Christ na nkasa.
Inti chanya man ba na sa inti yanhwe 1 Corinthians 1:22. Jesus Christ ne bedan hinti bia ma wo. Inti yanhwe ho. 1 Corinthians chapter 1 verses 22-23. 1 Corinthians chapter 1 verse 22 and 23. If we say you therefore bisa ensenkyerene na helafo enso hwehwe nyansa na yen de ye ka Kristo a wobo no asennua no ho asem oye sinti dua ma yudafo na oye nkwasi asem amanamemufo. So what? Inti tam ono de sa nkyerɛkyerɛ we bai no obeye hinti dua ma yudafo na Yankopɔn de asofodi ne ma wo. Obeye hinti dua de ma because the teachings na ode ba na nkrofo edi achi no na kyese won ti ase. Enso na nkrofo di n'achi. Sana akwese wono ne nsem no ya beguo mu nti na wo mo nti ase na na. Ono kyerɛ wo sɛ ono no ne kware kwan no sɛ me ye no kware kwan na wo ye den wo ye nkontompo kwan. Eni no kyese wono na de santiti mu ne ba. Jesus Christ na de sa asem we bai. Inti na ono ba na o se na ne obagyi me adi na anyira na wanya dan kwa. Because onim say wo believe also for wo believe na nsa na ono ba. But ono na say Nyankopɔn asoma no. Ono e the latest year Nyankopɔn asoma no. Inti wo a obagyi adi na anyira na wanya dan kwa. Inti no obeto no wa ha no. Ono Christ na nkasa nim say onfa ni easy. Inti baby kra no ba o kan o se manfa na sumbi so. Na mamba wi asenso asumbi so. O the mission na ba. Sa onim say the mission so o menya na asumbi. Because obi wo ho so for ansa na ono ba. Enye na kire se ye benya asofo e wo manyi mu nanso ebinum ahyase e beba wo mo nyumo mba be ye ne beboro so achen so. Debi o de to was Christ ne be kire bibia. Okay. Me pese ye be use ya adwene. Nti Christ ne kasa na fe yen ya kasa fa ho. Nti uhu say o se 1 ono be ye hintu dua ma Yudafo no. 2 amama mufo no so wo fa ne sa nsem no statement no de ba ne say eye nkwase asem no okan. Can quotation you? 1 Corinthians chapter 1 verse 22 and 23. Was see if we say you da for ni bisa ensenkyerene na hela fo nso hwehwe nyansa na ye de ye ka Kristo a wobo no asennua ni mu ho asem oye sinti dua ma Judafo na oye nkwase asem ema amanamemfo. So what? Enti na esuafo no de what can Jesus Christ ho asem no na amanamemfo no fa ne say sa statement no ode bai na nkwase asem no okan na wabeye hinti dua nso ama Yudafo say dem cry na go ikan because ofia ene se ho no Bible na na ka asem bi say sinti dua na de beba wo de meba ye nyam nu ho beba meba sisi ye nyam nu ho na ono ofie mu ti asem a wo de ko wo ne ye ntumi anye ba ko ti asem a wo de ko nti na wa ye hinti dua ama Yudafo no say wonim say Jesus Christ ofi dem nti message wo de ko no wa ye hinti dua ena amamemufo no nso omuhu ni se we nkra de ogya na nkwase asem no ka nti amamemu ni bia wo yosofo no enne ugina ho by law ugina ho say Jesus Christ this statement e nkwase asem ma se mere nyina na gusu ya adwuma ne ma so far as ukura book no there it is law book enti na medi kan ma wo sa de e law book law na ye kan ho asem sa na amamemufo na di kanfo no ehu no bobe nso brodoma sa na law no kan nti nwa won to aso no muda hu gina ho se eye nkwase asem eni nti na maama mufo asofo na wo ho ndani si asofodi ofre o man ka se mema quotation wo be hu se asofo wo ja asofodi ekodi Jesus Christ eji those days then will be ja asofodi no kodi Jesus Christ eji now wo gina ho se ofre ne it means law no kira wo se won a wo bu ni se nkwase asem wo ye part and parcel of those people. What me I say we are talking about law. I want wonim ti Bible no what kasa bia keke. Wonim what can Bible wan say sometimes me hia mpanyinfo bi na me ne won kan Bible na me kire won Bible. Me nya osofu bia ka kire me say nana enye wo anka me nte Bible asesa. Na nya osofu kesi mu. Me fa ne say aso panyin for about 27 years. nte Bible na. There be o kan complete so say nana enye wo anka me nte Bible asesa. Afi na me kire not ya say bi say law. Law na kire say bobe enso brother maba nti menye wadwene say sa Yudani no ye na wo de enye wo debi ye ni Ghana law so far as awanya fa Bible no pe wa fa Yuda law nti so na wo som no wo som under Yudani nti wo ye huhum Yudani
Sa law kro na wodi bebu wi de ne nkonta eno ya na wodi bebu. Nti men ye wadwene sa we are talking about law. Fine. Nti obeye hinti dua sa no. Afa yenhwe Luke 9:21-23. Afa na Jesus Christ. Abna hwe obe kire na tamfo a na wotan yase. Luke 9:23. 5:21. Luke chapter 9 verse 21. Etifia asem wo se Yesu hye ni wuo ne busori ho nkom. So ate me ba. Sa mere no na bibia enya nsiye. Nti ofa na suafo no e na oka sa asem kire wo nti wo de yenhwe se ne osi ka asem no na nsem a okaka kire wo se na wo hye won nyina kete ebra won se won ka ye enkyire obia me ba to won asem na oba be ka kire won e na oka kire won sa asem a me be ka kire mu wo hye won me hye mo kete oka se kete ya na je se obi anka na ntum na ne wo ho na nne me ba be ka kire mu koso wo se esese onipa ba ne hu na mane api na empanimfo ne asofo empanimfo ne atwerefo epono na wokum no na da etoso me ensa no wanyane won isamo no na odi agu no o se nante wa me ne mo nam onipa ba no na ewie ni na me hyew mo bia moso na esese wokum me na mi hu amane bebre wo wonsam one nipa obo wondin kirafo wonim kirafo teachers journalists hey journalists na za two asofo 3 ena mpanyinfo nti ye second video na ye be ne mpanyinfo no obekirem ena journalists fo no so eno so obekirem eni esese wo kirem enti sa wo kan sa because that time no na journalists fo no ye from scribes one na won so watwro bibi ato ho sa scribes ni mu na journalists be pie and then they assistant kasa those days na sa na wo fa na kirofo nti ensem a sa ankrofo no twrofa ono Jesus Christ ho na nyansem no kura na so what na no minim sa kirofo de o eja sa o kirofo ne teacher me de kirofo o kirofo nipa ya kiro journalist o kirofo say wo hwe say won a wo twro atwerefo asante no atwerefo nipa atwero wo twero nsam won enam won so na na yensa be ka nipa na atwero no won nsam a wo twero fa no ho enna asofo won na way the key holders na nkasa enna nsam a twero no so twero fa no ho wo sopoto enna mpanyinfo enipa Jesus Christ bo won din wo wiase also ohu amane wo wansa elders pastors and journalists me catch it all no wo kumu no kan quotation ni bio eja me akura se si ama me yam ahye me na me hu adwiri me kire se journalist de sanka ya na eduru mre bi ensamu ane kan den na nki afa kwan bi so e de aka na eye den na Yesu timika se ne tamfo ne ye ana enna mmiri wo ho enna mmiri ye wo journalists bi a won so wo support asofo se we Christians se no jina ho din ebi kura di ben Moshe achi wonim sa nti wo de ye be ya videos no kakra ye de obi ade beba ho se ha ye me na yi o ka kire o se monka ma no ntum na we na eba beba nti ye be yi na mako ne asofo di na ye yi ye wi ade mpanyinfo di ba be si ho se ne no so achi wo ko kire na fe de journalist fo so be si ho se ne no so kire obi abi ho e yo nyame asem nti e fa wo ho a me ma ne house ye ka kire wo waka osi nipa obehu amane wo ho sani wenim ne kum no oka kum ne ka ho osi na ohu amane wo wonsa no eya yoho ana na mikasa me duba bi kura na awosin kura gu me ohu amane Jesus Christ ohu amane pa be still nipa hu na sa ankrofo ni nyina asefo nso wo honde wo da ho gina ho ani na ja firi abodi mfiti ase nyina enwuma sese ehu ni nyina ho na sha ase o ye wo problem nipa wo problem ehia ma se nipa de na koma to awurade so na fe ye fi ase kan kware kire ye ho na yesesa esesa yesesa bra na ne ebe ye asofo ne ebe ye asofo be sesa nipa wi ase o hawfa egina asofo so egina mpahinifo so egina journalist nsema wo twa fa nkrofo
na nsɛm bi a wɔ publish nsɛm a Jesus Christ ka fa ho no meyi ni nyina agu ha kyerɛ wo sɛ na ɛbɛyɛ wobɛhu wanam ntutu yi me pa adesua me no nam na wo bibi wɔ me ho na wo kyerɛ me a wobɛhu sɛ ade nkyɛn kora na ma bɛbutu me pɛ sɛ bisua behwɛ ne nti a wotumi yɛ saa de ne ho yi nti me hu sɛ wo yɛ different person nti tem bia no na me bisa questions na me no saa na mete so me ma dom akyɛ di me emfa ho sɛ wo kura PhD wo ba m'anim wo Bible a saa book we wo ma so pɛ me nim ade ko mema wo hu sɛ Bible is quite different kyɛn ya wo nim no when you PhD asɛm dabi me education background nya he bia but wo ko fa Bible ba na wo yɛ wo PhD a me ku w'anim ase na me ka kyerɛ na wo de adom ni bi na adom wo mo a kyɛ sɛ yiti obi timi kan Bible ɛne ɛwɔ wo mo kyerɛ asie ne nyina yɛ nti na hu sɛ me ka law na asɛm kyerɛ wo be kan na wo nti ase law no na ebe interpret Bible na kyerɛ but ɛnam sɛ wo nim law ni nti me hu sɛ wo yɛ abofra laws no yɛ 850 laws ɛna 307 questions ɛna ekura yɛ kwakɔ face to face the law ɛhɔ ne me profession nti sɛ wo ti wo sɛ wo ka Bible ma sɛ ma bi hu sɛ wo yɛ abofra kete because law na ngasa no yɛ kwakɔ hia no wo nim ɛna wo nim questions no so nti time a me na usua na me kyerɛ sɛ law a yɛ kwakɔ face ni question ni asɛm we ho law ni we ni wo call line na me abofra but wo ba Bible ho wo ya me abofra kete because wo nim law no wo nim law no aye say we nya asɛm na wo de wo keka nya wo pe bla wo say lawyer kan kyerɛ wo say to was na ye kokota nya wo ka no enye no na magistrate no ka kofa law na de na kotena high court ho nti law na wo ho na ne na ode ba be compare wasɛm no na wa kyerɛ wo say we wrong na we correct na papa yi won pɛ masɛm na sisi wa ko je bribe na papa yi say wo ni law na de ne te ho wagura mu yi ansa be lot na law na de ne te ho nti nya nya wo be kan law tie nya law ne kan na wo be kan kyerɛ wo nti nipa be brio ho a wo nya asɛm wo court a wo feel say na wo asɛm no wo ndi ama wo wo ni mu law no wo ni manka wo bi hu nti na so ji bibi ansa wo maka mo munye ni nyina na ya law project woman institution wo ye dan a ebi be fa the 12 apostles no ba ko yi Jesus Christ man nti eno de main challenge and the main challenge okay nti tam obedan hinti dua ma won yanhwe Luke 17:1-2 my favorite verse in the Bible Luke chapter 17 verse 1-2 was say etifia service hinti dua to na waka kyerɛ na suafo ne sɛ ɛda ne sɛ deɛ na asinti dua ne beba na nso deɛ nam ne so beba no wonue verse 2 no was say anka ɛyɛ ma no sɛ wɔde ayomuyo kyekyere ne kon mu kɔto no twene apu mu sene sɛ wɔbɛto nketewa yi mu ba ko sinti dua so what ni o ka kyerɛ won bio no saa nipa we na wo ye ne saa wo man sofa wo won sa no ansa no wu no e no kyerɛ won sɛ hinti dua ne de beba ne waka no dance ebo beba ono waka ne the period obi antime nsesa ne bio na mo nipa e na mo won so na saa de ne beba ne de abena wo sɛ won a wo won kra nkeyi sanka wo de saa oyuaman no be so won kon na nka wo de akoto pum korempa nkeyi na sɛ ja sɛ mami kyerɛ wade last minute na wo yi ne man no Judas na ɔyɛ 12 na ɔka 12 no ho na ɔka wɔn no na wie ko wie ne Haman said to come. Nti ni waka no hu sa bem. Nti won a won aka ne men ye won adwene se saa nsɛm na waka no ɛyɛ tra keke. Awie no wo bɛyɛ mɔbɔ. Asɔfo bɛyɛ mɔbɔ wo wiase. Asɔfo journalist. Wo twro bibi afa Bible ho na wanyɛ very careful. Bema quotation bi. Wo de wo behu. Ɔse nsɛm hunu biara wo bɛka no wo bɛkɔ bu ho nkonta. Ɛwɔ Matthew 12 verses 36-37 yen kan ho o se nsem hunu bia wo beka wo bebu sa nsem no ho nkonta because ono okasa na wadan wa no na wo ye ne awopɛ ɛda ho twɛn na sɛ ne obi so betimi aka nsem na bia watwerɛ ne pɛpɛpɛ enya kwan bɔne so asam a wo kan ne no pɛpɛpɛ na sɛ ne nyame aka ne sɛ journalist fo asofo ne elders ɛyɛ ne tamfo no enemre mu nyina no wo mo da so yɛ ne tamfo ana ɛne nti na meka kyerɛ mɛkyerɛ wo sɛ ne law ne te ye kan law
say ya hwe ma menyi mpanimfo ni asofo ni mfi say me de na me kana ma ya ho adwuma minim say wo ye journalist nti na wo ka sa bet wo no wo de kura nya ma ye ba ba ye eno so nko ho video na hunu say de eno so into details nipa na ye 3 nti ma ye nya asofo ne de na wo so what ya wo mehu onde ye ba ba ye mpanimfo no obekire journalist obekire obi ade won ka ne tra keke nti ye fi ho no na fe won so o ka kire won se eye ma won sanka what the hamakra be hye won kon enti na make kire wo se we your sofo a uhu we a na wa begina wo se nyankopon na afre wo se be di sofo uni ni wo de ti asema Paul ka kire wo e wo Romans 10:1-4 Romans 10:1-4 Etifia se mo si Israel po enkwaje a enam gidie so eba so ati sa asofo journalists and mpanyinfo na omo Jesus Christ ni na omo ye Israel fo na samu so omo na omo po no sa po no kan no hu amane wo mo nsa no e na obesa Paul ka ho asem wo ha afi kan wasi anuanom makumamu ade a mepe ne menkoto a mekoto sire nyankopon me ma won ne se obenya nkwa tie kasa no kana se kire ne de na che se woni nkwaji na nka ne kumamu ade anka ope ne se anka sa nkrofo no kura benya nkwa o se ne nkoto sire okoto asire sanka sa nkrofo na wo yes ade no nkwaje kura anka wo benya bi opese o kire wo den che se nkwaje kura no debi ono no e the life tree no nti mo po no na mo de na for kwan we so a wo ko fa na o interview logic ana me bo abra verse 2 no was say na medi won wa dance ye se wo nyankopon ho modern na nso woni ne hu nimdie so ati o si dance de nko no Paul kra so o wa dance di se fa so nyankopon ho modern body a he for na di se ebo ho modern bo e di nyankopon ho dance Yesu Kristo ho dance across the world more than suffer Orthodox Pentecostal charismatic spiritual devotion first service second service rally convention prayer camp eden enya suffer enti na Paul say e pass a dance di anko no Paul Christ wo di wo ho dance na mo nimude ne yede law emra na wo hihye atoa ma won se won fa nya adwuma no nimude osofo bia ni nimude ka prese obia na nyo ka ne wonte na say osi nimude ankasa woni bi ni wo ye nipa woni nkwaje abra ya mfa nsem ne agoro I am serious me mame Kristo so ma di ni ti se pa oye methodist ne wo ka bibia wontie what you say enti enye bibi ketwa bia se yedidi agoro esa afa de mrante ne maba ye sore na ye sua bible na ye hunye wom na ye fiase de tichi enye sa Ghana ya de be mo ya de mpa ya mo bo awie because of asofo hwene abem Moshe ne mo ye osofo ko debate be Moshe o so ye bibi wonye hwe usuban te se bo Moshe na be Moshe o se usuban te se ono a the same thing o se bible ne ka je se woni nimde be Moshe oni nimde se wono so na be kire mu se bible no e fabricated story me ka ye be ba ne so sesi a so say ye fabricated the kura na e se wo fabricate story no ti se ne onipa akono akan pepepe enti wo de me ba ye wie no ma afa ye mbra James 3:13 to 15 James James 3:13 James chapter 3 verse 13 Etifia sem wose nokure nyansa mumu hwan na owo nyansa ne nimdie manemfa obra pa enkyere ne nwuma a odwo a nyansa ewo mu na samu wo anytime morning me pacho verse 13 mpese wuyi no 1:1 mane mumu hwan na oye nyansafo ne nimdefo so ati afi ofre why statement ni nyina wi statement na me de ba lesi why wi nti oso ohia nyansa ne nimdefo se wakasa nti wunim nyansa ohwehwe wo sa oso wunim nyansa chen wabekasa
ana wakyerɛkyerɛ we nim nyinaa nti kan verse 14 no ne ahwɛ na sɛ mo wɔ ni time mɔne ne mansotwe makoma mu a ɛne mo hoahoa mo ho na mo ni atoro nti anokore so ate hwan ne nokware no ɔno Jesus Christ ɔno ne kwan nkwa ɔsɛ nokware kwan ne nkwa sɛ saa John nti ɔno yɛka nokware a ɔno ne Jesus Christ ɛne nokware no nti sɛ wanya biribi amfa mma na sɛ ni time kɛkɛde a menhoahoa wo ho wɔ saa ni time nim na ada nkrɔfo na mfa nkasa ntia no nya wo yɛ no wo kasa ntia no wakyerɛ wo sɛ wo adi kanfo na yɛ ne saa di adi kanfo na wo hu no na wo yɛ ne saa di wo abegyina wo sɛ wo yɛ Kristo ni it means na ne de na ɔka no actions ne kyerɛ sɛ wo kasa ntia no nti no sɛ ne nkasa ntia no gya saa de no kra yɛ yes afei kan 15 no ɔsɛ saa nyansan emfiri ɔsoro na emom ɛyɛ fam ne ɔkra ne ahohommɔne dia so nti ne awɔyɛ ne nyina nkɔ baabia ɛyɛ nyansa a wodi di Bible no ho ɛyɛ ahohommɔne ɛyɛ nkɔ baabia because yɛ kɔmmere mu a ɔno aka sɛ saa nkrɔfo na me ne wɔn no way ɔhu sɛ meka kyerɛ sɛ mɛma quotation na wakan wayi saa group abiesan ato nti we na Jesus Christ kura wɔn ɔba no ɔbɛbɔ yɛ amanneɛ sɛ agya ne ne soma no ana me bo abra na yɛwɔ ha yi na sɛ me soma wo sɛ to biribi wɔ fam hɔ ana me di ade bi asi wɔ ma park car kɔna kɔfa ade wɔ car no brand wo kɔɛ no obi abɔ waso sɛ wo ba bɛka kyerɛ nti saa nsɛm yi si no sɛ ɔkɔɛ no ɔkɔka kyerɛ agya the next video no yɛbi hu na agya no so kan agya senti dua tuo ya yɛ kɔɔso yi abra wo ka sɛ yɛ nyinaa no Yesu bɛyɛ hinti dua de ma Judafo yi sasa de wo kɔɔti yɛ Luke 17 no mu ɔkyerɛ sɛ senti dua ne bɛba no sɛ yɛnom elders ne pastors and journalists and ma fan ɔmo so ma nyame bɛhu na mane apidi a ɛne ɛbra Jesus Christ ne so ba ya obɛyɛ senti dua de ma Judafo no sɛ wɔn so nka baabi fom so kakra wɔ hɔ no baabi saa mfom so no wonne wo ho enti wo no wotumi mfa saa de na ngyagye no because ono na nam no so na yɛbɔ wiase okay sɛ nya Colossians ne ka kyerɛ no so ono na nam no so na yɛbɔ wiase ɛna saa hinti dua no so a ɛbae no ɔde asofodi ne maa mo ɛyɛ ne fi mo nsa yɛnhwɛ Hebrews 7 okay verse 11 Hebrews 7:11 Etifia sem Judafo asofo enwie pɛyɛ me ba se wate wɔde maa mo asofodi na enwie pɛyɛ ɛwo sɛ beka kyerɛ sɛ Jesus Christ ba asase so ɔbɛto asofodi nti wo de yɛn kan na afei sɛ pɛyɛ nam Lewifo asofodie so ɛba efiri sɛ ɔno na ɔnam no nya emra no anka de ne hia na ehia bio sɛ aya kan 11 man okay na afei sɛ pɛyɛ nam Lewifo asofodie so ba efiri sɛ ɛno so na enam na onya emra no okay so what in your children ɔse sɛ pɛyɛ nam Lewifo asofodi ne so ba ya anka den hia na ehia sa anka ɔsofo foforo bɛba efiri sɛ yɛde ade ne ma asofodi ne so ɛyɛ law enti na ɔkyerɛ sɛ mo na wɔna mo so na wonya mmara no wonya mmara no solid enti sanka mutumi yɛ ya anka ewie pɛyɛ anka den hia na hia sɛ anka ɔsofo foforo bɛsɔre mpacho tuaso anka den hia na hia bio sɛ Melkisedek akwan so sɔfo foforo bɛsɔre na wɔnka no sɛ Aaron kwan so ate sɛ de nye Aaron bio bɛtɛ Melkisedek enti ɔsɔfo foforo asɔre foforo na wasɔre no ne sɔfodi na kwan no so no ɛyɛ Melkisedek enti saa Melkisedek asɔfo no yɛ de video bɛba me ne wa na bɛyɛ ne ya kyerɛ Aaron afei wo bɛhu difference ɛwɔ mu wɔn sɛ nti aha ne kan verse 12 no so mai na sɛ wɔsakyera asɔfodi a etwa sɛ wɔsakyera mmara no ɔse sɛ asɔfodi no wɔn asakra de a ɛne na mmara no so etwa sɛ wɔsakra enti agya sɛ asɔfodi na nkasa na yɛn yenim no ne ame ne obani yenim na bra wasakra
nti o se etwa se mmara no so wasakra nti mmara e wo no so wasakra nti afa na ye ba behwe asofudi no de da no mmara no e na foforo no mmara no nti wo be ka kire na Addo kwasi se wo ye osofo a afa na me ba be mo kire me the present mmara wo didi sofo come and tell me na ka je mi se wo ye Kristo ni nenti se ya no ye Bible ya ye ka ho asem ya ye kire se sa asofo na sakira wo mo ho de on be sakira Bible no ye hwe ni se Bible na no mo da so di ya wo be sakira Bible dan o se wo sakira asofudi ne dia etwa se wo sakira mmara no so se mmara no so ne Bible no enti na me kira wo ni nyina wo mu enti se yesua afa na wo be hu asofudi mmara na wo di old one na mmara na wo di new one enti se wo be kire me sa na se wo qualify a wo be hu enti na Jesus Christ ono be kire sa na me no obe ye hinti dua ma wo nenti se ye ja ye ni wo sofo bi a ye be ka ne se sofo we die na kwan so nyame ani nti ye di na chi ya law upa kotutu mepo efi ba bi esi na fa be si different place se mmara na kire wo se eni wo hobie ma eni wo hobie ye yi we fi agro no wo se aka menyo ba agro ni ye yi we fi abra ye yi we fi nti wo dini nka se aka menyo ba wo yo sofo a wo be den na wa ye papa aw so sofo eyemra wo hu eyemra nti se mmara no fa nti no se bobe enso brother ma ba bobe enso brother ma ba so sa chiro kronkron se ye di kanfo no aye bone se woni ho na yen na ye den ye be so asem ne ne nti no ye bia and that is the law nti law no de tem ya yesua ba na me yi law no chira won kakra o se di kanfo ni ho na ye na ye so mumuyo na sa verse ne me abere bia me ko ho kire se ade nti na wo bitini ba bia ne boni na ye innocent na ye ba ye ne ye be so asanka nipa no wo ko nti na me kira o se ne okwo ye no ne mmara ne wuni ano uko Romans 1:20 wo de hwe bibi o Romans 1:20 ne ye Romans 1:20 Romans chapter 1 verse 20. Romans 1:20 was say na efiri wiase bo so tetete ne nade a wo hunu ye ene ne da tumi ni nyame su ada adi enema a wo ye ni nyina enti na wonni anu ye bia so ati o se efitete odomankoma a borbor bo ade so ebesi nne a me no ka say ne niam o ye so nipa ntumi mfa na adwene ne nani hu na body na wie no nti okasa come on ubeda yi na asema no kona ko gina mpo ano na to ani na hwe na bisa se na de ni tumi be na de sa ade beto ho na sa tumi ne kasa wo ne hina emfi ahi na obedi aka kakra na yesuufu no ebon se bibi ekoto wa kine okasa obeyi ano inti mmara no a odi ato aman no ebi wo ha yankasa ya adwene kire yen se na we de atida ni be ye ni anu yi wa ka kire o se okasa wonni na ne kasa na anu yi na efitete boro bo ade odoma nkoma bo ade ne nsatua ne adwuma no kwa di adanse kire me no be ni se okasa ye ni anu yi na adwuma no ya to no e kire yen sa eye papo eye boni o wonni anu yi o se kan wanu tu se wonni mo de ya adanse ya o de kire woni kwa hwe ne nsatua ne adwuma na dwene ko ehe na ofi bai tell ma me wo nso woni ba bia ofi ha ogwan sani ashadi a washato ho no ofi ha wo kwan me kofi da bi ofi awiase hasam na me kan ofi wiase we mu dia sani ene woni ba bia wo da bi woni wa e da wo de be ko no sa akwantu no kura woni enu so woni awo nti okasa de na wo yi ano eni amani bi ni o questions bi o wa se si ya memeti we first na 40 years 35 years me yi me picture akire wa wona wa humanim we ko make kan ko mini ba bi so ameko ene me mama tias 93 years na me ko fa me mama old age sata no ofre bibi afro me mama wo trimi na me hwe me mama nwi pa na nne me ko hwe me mama a na wo sin kura gu me onipa wie ni me mama wo trimi ankasa
na wode ade bi na ehye gya mu sa amere na wode twi nipa sa nipa timi na sa ta na ohwe me maame picture ya mofra na wo twi ne say a na wa paya boy bi na wo say yes and hwe me maame onim ba bi ofi na onim ba bi nso a okọ we wo say nyankopon ka sa me ko yi am waka kire wo say woni anu yi nti wo ko Deuteronomy 29:29 wo say ne we yi a kire wo no eno na ye wo ne wasefo de fanisa wo say ne we yi a kire wo na ye wo ne wasefo na ne aka ne de eye hinta se ma ye ne de nti fanisa woni anu yi wo be challenge ni say de nti na wo share sa amre da bi wo yes apɛ wani atra wani nton wo yes apɛ wani atra wani nton nti e papa o e boni o se ye nim ba bi efi na ye nim ba bi nso ye wu ye bɛkɔ na ye nim dapotin kra ye de be kyese ye de be fi asase su akɔ na obra no kra wo bɔ kra mi hu ne ye bɛkɔ kosi na me wo car me wo dem me last minute ye be bɔ pampers ye be bɔ pampers se de wo di free asase su wo ba no se de na tie na ne bɔ pampers le sa na wie ne te bebrebe nyina sa na te wo shoes a wo wadan a wo yire wo ma wo agya pade wo fa hwe nkosa ada no ni mo bia bio wo so kasa me yi ano wo kwa ko bisa ne mmara ho asem wo se ne we yi a kire wo no fa ne sa wo ma wani tra wani nton wo be kokko yi ano wo ne hena Job wo so odasani ne hena odasani wo ne hena wo se wo ti se nhwire anopa na wo hu from sa endu ba bia wo betewa to wo ne hena ye dodo enti masemu nyina ne se Jesus Christ a kire na tanfo ye de obi a videos beba mako osofo bi a wo feel say wo ntene a Jesus Christ ne kan ase na wo yo Kristo ni me na na adequacy my fully 100% prepared me twan asofo no wo mre me one quotation from Genesis 1:1 to Revelation 22:21 no me fa me ni padua ne no mum me mpe quotation bebre o me mpe tumbo menye those type of people ni bi ana me yo ho nti mu ni me papa but mu di we na ba be hwe me hwe sofo obetimi abamanim no wa be kire sa ade afa yambra Avram be Moshe sa Avram onyi na som no ntie ni Avram ono de ne de ne se onye gidi ni nti be bia ogidi no mini ni asem ne choice Avram videos a me wona yasem ketwa na me steady no so nti metina se say ono no ne lie different but enka ne awunnim no ana ne awunnim no ho asem no what yeah now someone say Bible no ye fabricated story obi na fabricating no de be dada ye mate o man na yetimi ye wo mrawo fabricated story no obi se na nije ho a wo ma barakisu no mo no enye woni ganafo unta duan ma obia enti so obi ani je fabricated story ho a eye force abra eye force that is a jade who can say fabricated story crowd woni right so obeka only right say woni gidi afa to ho so jive Bible to her he's going to be the useless person so far in this country me na me ka kire opo nya Bible to Avram eye Bible Abraham bo a wo nka woni Abraham we eye Bible na mpahin say woni ewu enkumo mani but wo the Bible na ma we popular any Bible na ma we popular hwensa ma wo kan fa Bible nti wo common sense na we se bia se de agya wo wadom suko ahunu nsem bi ewom ne sa pepe na bi ono so adom suko ahunu ono so enti na me ka se me hia no omra Avram be Moshe mra to challenge na me ka kira wo omra so me no me Avram be Moshe nkwade asofu cry different ono cry de me mpe free omra mi kura 50 million 5,000 ono so mfanto plus me nani benu ni padua obi obenwi ni sa sika no mfa ne yonko no mum me pehwe Bible quotation 1 if you Avram chen so osofu ye Kristo ni me pese me kire ni say maji atum say Bible na fabricated story according to ono na ni masem mo enti on kan say na nipa ne fabricating no na ohun say of fabricating in such a way say esu Kristo ni en esu no sofu but ono de o say asofu ye Kristo fo na ono di sofu ni bi
Into or condemn Christosom. And I miss me person me chere say, so osofo aye obribi ana what could dia sofo? What could this sofo say then? Na say when we say asofo didn't nye na say we condemn one. In fact Christosom count because they are not Christians. It is so challenging me say osofo ye Christo ni dia. O ma me one quotation aye be gina so dia dia dance say osofo ye Christo ni. Na on fa that 100 million which is 10,000. Na if you on fa man kasa mini pedua nka no mu obedi eche was saying nensem a o pekura on ma lawyer kura me sign. I will sign it. I mean it. Mark my words, Avram ben Moshe. Oye hina. Na jawa mean dada na say ya dia. Mpanyin say. Bisa question na nti. Bebe se bisa say Avram ben Moshe yi wo wa mean dada na say bi nensem a wo ka di tie nyame asem eni Christosom e na won tie ase. Meni hu ne da. Meni nkosu akura say e hu ne da. So ti ase. Na mo no me nso me de me kra. Ahye ne emisua nim. Nti wo tempt obi sa pe, what tempt ne kra. Why a video? Na ene no ho na ye be kan nti me mpese me bon nsem bi so. About Nyankopon. Ghana fo etie ye na won ahwe ne wonim. Ensem a be mo, ekodu ba bi o se Jesus Christ cry ye ayi Cartoon Network. Na se wutiwe yi. Na mpai bebrebe ni asori a wokre na obi abeka to Jesus Christ ne cry no. Also a Cartoon Network. Nti bra bebrebe a obrenya a Cartoon Network, obra ma Cartoon Network. Ubejedi. Yes. Mimi gidie no minyi se o yesa. Sanity. Nti the way a wo yesa pe obi wo ho a odo Kristo ne Bible ya se wo kan pe, wa kan koma. Yeah. Ebi no oye no. Wo yesa pe wo titi nipa no wo be ma na kan ne se o kan kire wo. Nti me throw challenge man omra. Se me miniska mpo a Ghana fo obi abeboa wo de wo mo ankakraka ono so mpe nipa no mo a na obi amfa ni nipadua nsi ho so obi di ni ska ba me so me di me nipadua be si ho me de ni CTS ono so ne de ni CSF afi yemfa mo so ne ehu who is who. I need Avram ben Moshe o kasa te se ne Ghana ha wo be kase ne papa e na twa Ghana asase kakra de man se yemfa nye country nti o kasa ye obi ni ho ye rough obeje ne papa asase afi yensem sa na ne kasa no obet me na me ka kire no threaten who is Ben Moshe then na woni wo Bible law na ye ka no kra wonim abra me ne won call law you law no kra yensu aye and then first time I me ne we hia won hu se ne amede ato no e da me hia osofu bi no e na wo be hu se ne law be kasa me man no Bible law wo se won so Bible no ka kire yense asofu di no se wasakra mara asofu di ya mara ma me nkyere obaako ne mpon buye Jeremiah 2 verses 8 and 9. Jeremiah chapter 2 verse 8 and 9. Was say asofo no misa say ehin na Awurade wo na mrachirefo no ehunu me 1:1 na ahwefo no afom me na edifo no namba so hye nkom verse ahin na wo kan verse 8 kan 1:1 we see 8 na mame nkasa ho ansa asofo no misa me say ehin na Awurade wo verse 8 no what o si asofo no Nyankopon na ekayo o si won amisa ne mpo say ehin na Awurade wo o kire o say won ahwehwe na chikwan bu asofo no mpo ahwehwe na chikwan kan verse 9 verse 9 was see enti mene mo da so ham Awurade asem na mene mo emamma ebeham so what o so on won da so eham na on wo mamma nti na me kire o say e da me hia asofo na wo be hu laws am de be go wo mamma na eto atwa eto ntwa nti asofo bi agina ho na on Awurade ye den eham laws ni nya nu ho ye wo de wonya asofo nti me keka we kire okra hwa na wo da wo na because ensem bi wo ho a ye hia komakra na ye tie from this Bible e be shock you na je na eja say ye kai Bible na ya na ye nkyirasie mu ni ye ntiasie hu ni se Bible anya hwe asofo na dada mo we am kan den na ye wo pese men kan say eja wo say ya na ye fa free verse 1 no ensem no say ye keka ne sa na ase ye yi bia free mu wo ko kan free verse 1 no ne ye ka mo asem wo ko kan free verse 1 kra na etifi asem na asem kro na no kan asem enna mefa ne say ha ye yi ase na say ya bopo bi a we ne na busuya etimi di same to na no wo fa kan say asem we sia ye ntuatua 11 cd enye da bia na ye betua yi ase 1 cd aye from so ye tua 1 cd nti eno nkire say wa kan say mi we yi ase na ye de aye
asɛm ana asɛm da hɔ a yɛkɔ ayefo a yɛbɛtumi afa de aka asɛm wonkae sɛ na no wɔfa ka sɛ sɛ ɛyɛ women to women to nti asɛm bi aba ha nso yɛ yare a yɛntuatua ne yɛmfa nkɔhwɛ no anaa yɛmfa nkɔ support the same thing. The same thing Mumbai na said the wobɛtumi ɛna metin na mekyerɛ sɛ wobɛtumi de astarte said the change for no wobɛtumi ka ne sɛ nsɛm no ɛhyɛ aseɛ na bi a na nyame wɔ nsɛm a ɔkan ansɛ bɛduru saa ɔbɛka bɛdu saa nso wanya aka no de wobɛtumi afa saa asɛm nso wɔ mu de agyina so aka asɛm because so ɔmpɛ sɛ nti na mekyerɛ sɛ Bible no wɔn na ɛka ne sa is a law book one ma quotation wotumi fa just one quotation to make law. They are telling you people lies. Eja, yɛbɛda ni amekyɛ na ase. Yɛbɛda wase na sɛ deɛ nsɛm no tie ne nya one day show yɛbɛsa apɛbrɛ ne atena se ne yɛbɔ awura nsɛm ne mu yɛ pa sansa wo nsɛm a woka ne deɛ kamera sɛ bebre na yɛyera yɛnhyɛ da hu ne yakwa so ne ne yɛkorɔ but sɛ deɛ yɛwɔ mu yi ho adeɛ yɛbɛkɔ so nso awura ne tie de yɛnkɔmɔ yi si deɛ na kyɛ sɛ ɛfotuo bi a wode bɛfa akwanya wei so de ama ɛyɛ ahwɛfo a wɔn mo hwɛ wo wɔn a wɔn mo tie o nneɛma a wɔn mo nyɛ sɛ de wɔn bɛsi atutu wɔn anamo asi afa na yɛmfa yɛn nkɔmɔ no nsi you abra me dase nea ɛte ne sɛ yɛkɔ a yɛbɛyi onipa yɛnim yɛn awie nso ɛdansɛ boa a asase yɛbɛfi so nti nea wɔn atwe wato hɔ na yɛbɛtoe no ɛyɛ ma yɛn sɛ yɛbɛdi so for ahomepa bi a dankwa ma yɛbɛnya ma yɛn kra ɛna Bible no nso akyerɛ yɛn sɛ atorofo adifo bɛba nti nsɛm na nipa bebree ɛkeka no ɛnyɛ wo na wobɛka nyɛ me na mɛka yɛntie Jesus Christ na num asɛm because according to Bible no yɛn nyinaa betwa akɔwie n'anim nti ɔkasa nne na sɛ wɔntie a ewie ne bɛkɔ kɔwie n'anim nti nyame di gya mo nyinaa ne sɛ CTS yaba sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ Bible no mu obiaa wo fiele sɛ wo pɛ sɛ wo hyia yɛ no yɛ na wo bɛhyia yɛwɔ nneɛma bebree ka yɛwɔ bebree kyerɛ na yɛnni nea Bible no ka n'akyi na dam nsɛm a Bible aka na ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne yɛnya homepa ne yɛmfa so no ɛno na yɛka ho asɛm within the Nana Addo kwasi bisi ha abusuafoɔ Nana Addo kwasi na de ne nsɛm ato dwa no na sɛdeɛ ne nkɔmmɔ no atie ne yɛn nyinaa no yɛate bi wɔ yɛasom na sɛdeɛ yɛbɛkɔ na bere na da bia yɛabɔ awuram no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛbɛkɔ no ɛno nti wɔ asɛmbisa bi a wobɛtumi de afa comment section ase wɔbɛtena ase biom na wasa nso abɛyi ano de ama na afei no ni abɔ too much so a na wa subscribe nso a like na wa share on all the social media platform no so edi amagye so ɛyɛ baako pɛ edwa so hima mɛsa no ahyia bi maka